Enie, government and Asantehene facilitate 81 million loan, Ghana cedis o, to complete Krofrom market. Nana wei wotu sɛ kɔnfoɔ ano atum. Nti so wɔn nyɛ sɛ bi a ayɛfɛ. Wɔde nana tum kɔn kɔgye sika. Yes. Yɛ ɛnyɛ bosire ka. Sika no wɔn de yɛ dɛ. Wɔn de yɛ dɛ. Nti sɛ ɛna mi ka no nti sɛ wɔn ho sɛ government ni di adeɛ n'anim a ɛyɛ ɛyɛ problem nti this time around ɔsi adeɛ bi a baabi a ɔma politicians ne sansom ɔbɛ bibi a okun ase a. Ɛyɛ ana kyɛ sɛ wonam so na sɛ wokɔ tumi ba bɛduru a na Nyankopɔn na abɔ ho ban. Wonam saa kwan no so a mpaebɔ nko ara kyɛ sɛ wontumi mpo nrelaxe o. Wo yam bɛhyehye wo saa kɔpem sɛ wobɛduru baabi a wokɔ. Madaworo mpanimfoɔ, yɛsrɛ mo sɛ wei deɛ mobɛtumi ayɛ na monyɔ. Yɛn wura no ka asɛm wɔ sɛ wei deɛ wobɛtumi ayɔ na yɔ. Yɛsrɛ mo Madaroma, nneɛma bebree na ɛkɔ so nanso adeɛ a ɛbɛgye nipa kra nkwa deɛ yɛsrɛ mo yɛbɛtumi abɔ ho ban ama no ayɛ yie. Nyɛ ne nyinaa ɛna ɛyɛ esan a ɛyɛ abɔdeɛ mu san na wei deɛ ɛyɛ san a nipa bɛtumi abɔ ho ban ama no ayɛ yie. Nti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ sɛ montu ho anammɔn. Mepɛ sɛ wo a wohwɛ me biara wo ne me tena ase na yɛnhwɛ 1 minute video bi wɔ dwa so anaa 1 or 2 minutes bi wɔ dwa so kwan no so na hwɛ sɛdeɛ wo yam bɛsi ahyew wo mpo koraa wonam suo a wohwɛ no, hwɛ sɛdeɛ wo yam bɛhyew bra yɛnhwɛ mmra. Abusua, wohwɛ kwan wei ankasa wo ankasa menim sɛ sɛ owidie mu koraa ntene wo ɛsiane sɛ kwan wei wonam so kɔba a mese woda wo Nyame ase ɛsiane sɛ wei deɛ ehu. Dɔkta aba, dɔkta aba a ɔno so ɔno deɛ watutu kwan bebree, watena amanɔne mfeɛ bebree, onim sɛdeɛ roads a ɛconnect to yɛ regions no, onim sɛdeɛ esi teɛ, anaasɛ different different regions no, onim sɛdeɛ akwan no si teɛ. Menim sɛ wei deɛ nka yɛ adeɛ double road a nka ebɛtumi ate nkwanhyia so bebree. Mɛma dɔkta akɔ aba na yɛwura nsɛm no mu. Dɔkta, before a ɛbɛba no na meka kyerɛ atiefoɔ sɛ yɛsrɛ mo Facebook no ɛyɛ adwuma, Ɔsɛe Kurom TV Ghana, Ɔsɛe Kurom TV Ghana Facebook, wobɛtumi ajoin yɛn na wahwɛ nneɛma a ɛrekɔ so no. Wobɛtumi afollow Ɔsɛe Kurom TV Ghana ɛwɔ Facebook. Na dɔkta, mema wakɔ aba. Yo, dɔkta, wohwɛ yakwan a from Accra to Kumasi, Ɔboase, Kumasi Ɔboase, wohwɛ roads no a, deɛ ɛkɔ Techiman, Bono region ne ade, ne nyinaa dodoɔ no ayɛ single road. Watena aburokyire bebree, watutu akwan. Sɛn na wɔn akwan no a ɛconnect to regions no si teɛ? Nice. Mema wahwɛfoɔ ne watiefoɔ wahwɛfoɔ nyinaa good afternoon. Good afternoon, yes. Mema wɔn aha. No ara no no. Menkyia wo, menkyia Akɔso Abibiwa. Ɔha adwene paa, ba mankyia no nso ɔbɛbo me. Ɔbɛbo, nokorɛ, nokorɛ. Nice, hwɛ akwan, yɛ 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 taxi. Fa soro a wobɛhyia asɛm o. Mepɛ sɛ bisa o, tax a yɛtua no yɛ deɛ no deɛ, hwɛ COVID baeɛ na amanfoɔ donate, na amanfoɔ donate, na amanfoɔ donate. Busa wo ho sɛ COVID ekum nipa de sɛ ɛwɔ kurom a? Kurom dodoɔ bebree na ekum nipa o, but wonim sɛ COVID koraa mpo no a ne yɛka sɛ ɛku nipa bebree ne yɛn nhyɛ da nyɛ sure ɛwɔ figure no ho. Me se fa one year ahu, fa one year na hwɛ sɛdeɛ ɛɛ ɛkum nnipa ankasa ankasa one year hwɛ hwɛ ɛkwan dodoɔ a COVID-19 kum. Te sɛ Cardiff. Me drive from Grantham to Wales ɛyɛ ɛyɛ 4 hours. 4 hours no, ɛkwan no wokɔ a ho wobɛhu sɛ wonam mu sɛ aa na wakɔ pie baako mu, ebi kɔ six, ebi kɔ five, ebi kɔ three, ebi kɔ eti deɛ at least ɛyɛ two na wa ɛno two no na kyerɛ sɛ wa branch a wobɛkɔ kuro foforɔ so a ɛyɛ akurase o. Wate aseɛ? Eti nneɛma bi wɔ hɔ a metumi dwene ho a mente aseɛ o, sɛ yɛ kurom ase sɛ major roads paa te sɛ efiri Kumasi ɛɛkɔ Accra anaasɛ efiri Accra bɛsa akɔ Takoradi anaasɛ efiri ɛ ɛ Kumasi to Tamale, ɛnyɛ ɛ kyɛ sɛ ɛnka sɛ ɛyɛ kwan a ɛka wɔ sɛ ɛno deɛ ɛnka yɛ even three three. No hwɛ Nkɔkɔɔ, wo de hwɛ Nkɔkɔɔ baabi a wɔn ayɛ no dual Yeah, dual wɔn wɔn sɛ ɛyi ɛyi accident ɛsi hɔ. Dɛbi, efiri saa deɛ yɛn ti biem. Hwɛ ɛnyi ɛ yɛfrɛ no sɛ ɛ Apagya Junction, Apagya Junction to Accra, ɛyi Nsawam Junction no so, wɔn sɛ accident ɛsi hɔ. Dɛbi da. Because of ɛ ɛ dual. Dual ne nta, yeah. Eti yɛn yɛ abatoɔ na yɛto no yɛn yɛ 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 nfaso yɛ nfaso bɛɛ na yɛnya. Ɛyɛ asɛm o. Na sɛ major road te sɛ Accra Kumasi road mo antumi anyɛ no dɔ. Hwɛ Kwame ayi ɛ ɛ nice ɔn sɛ ɛkum nipa nanu yɛ ɛkum nkura 16 no asan kum nipa 25 o. Wonte yɛ ana? Me me ba na m'ani twa, but menim sɛ wɔ ebi ɛno ara na ɔmo san so yɛ repetition. Ɛno ara bɛyi. Ɛy. Ɛno ara bɛyi. Ɛno 25 no san na nkyɛn saa ayi wɔn sɛ ayi ɛmo sɛ ɛɛ ɛɛ ɛyi ɛɛ 2M Express no baako. Yeah, 2M Express. Ɛne ayi baako bɔ mu no, wo wo ti nipa ewu. Ah, me te mu a 2M Express foɔ no kora sɛ ɔmo ɛyɛ the same as ɔmo bus ni wia, but ɛnyɛ ɔmo deɛ ni bia. Nti na yɛ sɛ saa accident ne yɛ ne nansan yi deɛ after 16 no. Na after 16 na mmienu no 25 ne ne ɛyi wei mu deɛ no bɛ ɛbɛ baa yi o. Ɛy. Eti sesei yɛn kasa na yɛto aba wɔ kurom ha no, nfasoɔ bɛyɛ ne yɛnya. Ɛne yɛnya. Hwɛ ɛyi ɛɛ eduru mefa sɛ one Ɛy. 2 days ɛpa tax a wontua wo tax 2 days pa ho a kɔ. Kɔ nokorɛ. Is it doctor said yes? Ne yà fɔ. Ɛdeɛ no ɔmo bɛgye. Ɔmo bɛgye o tax. Me tua tax me nso me nfasoɔ bɛyɛ na Nfasoɔ bɛyɛ na wonya. Nfasoɔ bɛyɛ na minya. Mi nfasoɔ kakyere mi nfasoɔ bɛyɛ na minya. A ɔsɛ nka wakwan na wakwan ne adeɛ ɛno ne nfasoɔ a wobɛnya. Mi da mi da sɛ mi sɔrɔ anɔpa mɛ ho sɛ makwan yɛ mi nsuo gyina ɛwɔ so, mi wɔ nsuo wɔ mi fie, mi kanea yi gyina so. Gyina so. Biribiara mi pɛ sɛ mi yɛ no ma yɛ. Ɛdeɛ na mi nfasoɔ bɛyɛ na mi mi nya firi aba a mi toɔ no so. Wotoɔ ne so, yes, nokorɛ paa, nokorɛ paa. Hwɛ Ghana hɔ na sɛ sɛ o program wei sɛ maka kyerɛ sɛ nka yɛ baabiara ka wɔ sɛ ɔmo bɔ aba so paa, because baabi a program no ekorɔ no. Hwɛ, wɔn sɛ mebɛtena ha yi ara san aka kyerɛ wo sɛ Ghana ha adeɛ a ɛresɛe Ghana ɛyɛ politics. Politics. Oh. Mebɛtena aka kyerɛ wo. Nokorɛ. Hwɛ. Ɛyɛ nokorɛ ɛha yi o. Ɔmampanyin Kufuor na start ayi Kumasi Accra road no. Yes. Ɛyɛ from Accra ɛba. Ɛba no. Ɔmampanyin Mills baeɛ no, ɔno nso bɛyɛ kakra toa so, deɛ aka no wɔn gya gu hɔ. Oh. Ne sɛ na wɔn sɛ wɔn de wɔn de ama contract a wɔn nso ayiyi kwan no afiri nkuro no bi so a wɔn yɛ wɔn yɛ fɛ akyiri nice ɛdeɛ paa na nka esi kwan sɛ nka bi a wɔn de contractors bɛyɛ sɛ five woyɛ kɔduru a woyɛ kɔduru a woyɛ kɔduru a na nka wɔn nyinaa gyina so gidigidigidi o na nka wɔn ayɛ hwɛ Kumasi Accra road wɔn yɛ no fɔɔfɔɔ koraa wɔn bo o wɔn nyɛ wɔn nyɛ hwee nokorɛ wonim dɔkta mintwa no wonim sɛ ɛɛ. Ɛwom sɛ yɛredi awerɛhoɔ deɛ, nanso wohwɛ helicopter yi a ɛkɔhwee hɔ yi a, ɛnni nna ahe yɛbɛtɔ foforɔ. Ah! But ebi ku nipa 20, 30 fie fie. Ɔmo akra koraa, ɔmo akra. Ei! Asɛ kuro ɔmo akra. Ɛ like ɛ nwanwa o. Hwɛ, maame ka bibi nkyerɛ wo. Yɛn mpanyinfoɔ no, ɔmo ɔmo atake yɛn for granted. Pa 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 pa. Nti a meka saa saa asɛm no kyerɛ no sɛ ɔmo ahu sɛ sɛbe yɛadwene wɔ fam. Saa na mimi hu wɔn o. Yes. Because sɛ yɛadwene nni fam a. Wobɛsɔre anɔpa akɔsa line na wakɔto aba. Wokɔto aba na obi papa anya adwuma. Ɔyɛ adwuma no na ɔde sika no bi tɔ fie na ɔtɔ wei na ɔkɔ a na ɔba ɔkyele deɛ ɔpɛ bi a ɔnya na woda so te wɔ ABC mu. Yes. Hmm? Na wasa de wasa atra kam sɛ mekɔ nkra mekɔ a mekɔ a na kaa kɔkum. Ɛyɛ asɛm o. Na wawu agya wo mma. Wawu agya wo mma. Wo mma ne wo nananom ne wo weinom nyinaa wagya wo nyinaa akyire. Ebia meka sɛ saa nipa no na ekura abusua no. Yes, yes, Na yes. wawu just like that. Just like that, yes. Hwɛ nice na nsɛm na nsɛm wɔ me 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 na metaa de flight ba Kumasi. Me fo Accra me de flight ba Kumasi paa. Anaasɛ mekɔ a me de flight. Na na sɛ na weather no nyɛ. Na baako a yɛfo yɛ airline me pɛ sɛ mɛbɔ ayi airline no din. Yɛfo yɛ airland ɛ ɛ ɛ ɛ descend abɛlande no. Masa. Ɛma mi bisa ɛyi air hostess baako no sɛ ada pilot no ɔyɛ ɛyi ana ɔyɛ new one new one na ɔsi dɛbi o na ɛm sɛ ɛbɛyɛ weather no oyi ɔyɛ ɔwɔ experience ɛna ɔsi ɛyi hɛ nice minim sɛ ɔwɔ experience mpo minim sɛ ewu awie o. Hwɛ wonim sɛ doctor w'asɛm yi a woka ama ebia ayɛfoɔ yɛsrɛ mo sɛ yɛbie phone lines na sɛ wowɔ experience ɛwɔ eh, passion air ne ada air na waforoforo wɔ Accra Kumasi ne ne wei na ano ama yɛahu doctor yɛsɛ Accra to Kumasi woforo Plane no nansa yi na wokɔ a nka road no koraa yɛ yɛsɛ wo yam. Me deɛ me sese me nforo bio. Ei. Mɛ gya aforo. Me drive me a me drive wɔ kwan no so na nice first na me drive anadwo paa wɔ kwan wɔ esi so. Ne du anadwo a mo nkasa nkyerɛ VIP drivers no. Yes. Mo nkasa nkyerɛ VIP drivers. VIP. Edu anadwo paa. Wɔn pie wɔn light ɛwɔ car no ho nyinaa o. Nti wohu hwee. Wohu hwee. Wobɛhu ano sɛ etumi ade experience a mewɔ kakra ne sɛ. Eduru sɛ ɔmo ɔmo bue light no saa na mede m'ani hwɛ ɛyi lane na lane na aa ɛda wei no sɛ hɔ apepa deɛ ne asɛm no asɛm asi asɛm asi. Ɛno nso ɛno nso yɛ adeɛ ebetumi ɛku nipa paa because ebi wɔ kora saa lines na ɛde akyɛ kwan yi apepa apepa dodoɔ na apepa. Ɛno nso na Yes. Wo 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 drive. Na obi de tu wɔ ni. Ɛyɛ a na mesi Ɛhɔ na na ade hwɛ. yɛbɛba yɛbɛhyɛ da aba abɛ abɛyɛ driving hwɛ driving anadwo. Sɛ ɔbɛ sɛ osan car ho a deɛ ɛyɛ important paa ne sɛ wodum wo light. Wobɛ sɛ osan car no ho a ɔn sɛ sɛ light bi aturo wɔ anim a wodum wo light a wobɛhu sɛ light bi aturo wɔ anim ansa na wa wa wayɛ dɛ wasɔ wabɔ n'abɛn na wasan ho na ɔkɔ. Ba yɛn no yɛ deɛ no light ne light si so. Na wayi aba ho wɔbɛhu ara sɛ wei so wei so ba ayi nti na gbanan. Gbanan ɛyɛ nokorɛ saa error no a ɛyɛ a ɛkɔ so no deɛ ɛna wonim yɛ road signs no so ne nyinaa bubu hwɛ sɛ road ɛ ma gyae gyae nice gyae ase fi mu Asanteman mu ase deɛ asɛm wɔ yɛka nyɛ sɛ bi a yɛpɛ sɛ mpanimfoɔ yɛtuatua mo aso mo adaworoma hwɛ road signs no nyinaa bubu obi wɔ kora road baabi a road signs no Yɛde hɔnom ama obi sɛ ɔmfa ne container nsi hɔ. Nti road sign no ak so akata na ɛclaim lives. Hwɛ nice, ɛbɛyɛ kakra ho. Me adeɛ bi na me hu, ɛbɛyɛ kakra no sɛ yɛanhwɛ yɛn nneɛma bi ne yɛnti yɛanhwɛ yɛn nneɛma bi yɛ politics bɛma nipa ewu kuro yi mu. Because ɛɛ me na meyɛ kwan wei. Yes. Nti eti ada party A ba a ɔsɛ mentoa so. Mentoa so. Na ɔno nso abɛyɛ ne deɛ na ɔgya hɔ. Me na mesi sukuu wei. Party A ba a, ɔse mentoa so. Me na meyɛɛ hospital wei, party A ba a, ɔse mentoa so. Na mebisa o, ɛyɛ henfoɔ sika na wɔde di saa adwuma no? Yes. Bosia a yɛkɔbɔ ato me ne wo mmienu anim a yɛyɛ adwuma tua o. Mm, ɛyɛ nokorɛ. Bosia a yɛkɔbɔ a ɛda me ne wo mmienu anim a yɛyɛ adwuma tua. Yɛtua, nokorɛ. A ɛwɔ sɛ nka mo siesie adeɛ no, wo ba no sɛ asi hɔ a, na watoa so, na ayɛ kama kama kama. Politics nti. Oh. Yɛbɛmena ka wiram. So wahu? Yɛ yɛyi obi koraa sɛ ɔmɛyɛ minister, ɛyɛ na meka sɛ, sɛ wo yɛde wo kɔto mantam bi a, wɔ sɛ wo ate te sɛ mantam mu nipa. Ɛni koraa sɛ ate te sɛ politician. Oh. Cause yɛto aba wie a, no campaign. Hwɛ, ɔmo sɛ yɛ kurom ha sɛ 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 baabi a yɛwɔ yi, ɛɛ, mɛfa Kinzuba ɛnyɛ example. Okay. Kinzuba n'aso wɔ fam paa, otie otie nsɛm. Wɔn sɛ n'ano yɛkɔ yɛ. Yes. Ɛyi yɛyɛ. Race course. Ɛɛ race course. Yeah. Yɛka race course ho asɛm saa, wɔn sɛ wɔn akɔ dwudwu wɔn. Yeah, ɛde aboɔ ne adeɛ gu. Yes, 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 nokorɛ. Ɛkyerɛ sɛ wɔn aso te nsɛm. Ɛna yɛn nso deɛ woyɛ ade papa a yɛbɛbɔ aba so. Yɛ yɛn nyɛ politics. Yes. Woyɛ ade papa a yɛbɛbɔ aba so. Ɛnyɛ so a. Woyɛ ade a yɛ de ogya ne hyehyew a ɛne asoso yɛafa yaw. Masa hwɛ Kumasi ɛnka Kumasi te sɛ from Kumasi to Tamale from Kumasi to Takoradi from Kumasi to ɛhwɛ Ɔboase road yi a wɔn yi ti ɔn sɛ sɛ wɔn agyae. Ɛɛ ɛmu wɔn o. Ayi yɛ yɛ fɛn sɛ Anyankwanta tu. Yɛ Santase round about wɔn agyae. Ɔn sɛ wɔn agyae. Ɛmu wɔn akora sɛ na yɛbɛtɔ ɔbɛ bi wɔn pokura na ɛyi gu so na contractors bi so ɛmu wɔn ɛmu wɔn because na minim sɛ wei deɛ. Sɛdeɛ na aduru deɛ ɔmo nyae. Hwɛ bɛkɔ round ɛyi bɛkɔ ɛɛ bɛkɔ round about. Yes to ɛɛ Santase round about ɛhɔ so. Ɔsɛ ɔsɛ sɛ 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 kaa bia kaa nfa o. Nokorɛ ɔmo agyae. Nti du anadwo a sɛ me me ba ɛyi ɛɛ ɛɛ yɛfɛ sɛ Japa TV a me du anadwo a me me drive a me nam mu saa torodo baagye sɛ kunkuron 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 deɛ ɛnna ɔkaa n'ase deɛ ɔkaa ase deɛ asɛ asɛ na ɔtwe na asɛ kɔm adze asɛm. Momma momma yɛmfa politics politics no nto nkyɛn yɛ otwam. Yes. Yɛmfa politics no nto nkyɛn mm. nto nkyɛn mm. ne yɛnyɛ deɛ ɔman no ɛbɛboa ɔman no. Me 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 yɛ NDC ni. Yes. Na sɛ maba na sɛ NPP fo asi dan wɔ yɛsi hɔ a wɔde ɔman no sika na si yɛ. Ɛwɔ sɛ metoa so. Sɛ meyɛ NPP ni na NDC ni aba na sɛ wɔyɛ wɔsi hospital wei a ɛwɔ sɛ metoa so. Mm. Na ɛkɔm ɔman no because wɔn a wɔte mpɔtam hɔ no a yɛsi saa adeɛ no. Anyɛ bia nipa mmienu bɛtumi akɔm akɔgye ayaresa. Yes, ɛyɛ nokorɛ. Nokorɛ Common sense, sɛbi, mm. common sense bɛkyerɛ wo sɛ adeɛ wei sɛ yɛsi hɔ no, ɛyɛ ɔman no dea, ɛyɛ ɔman sika na yɛde ayɛ. Eti wogyae ma ne sɛe a, wakɔ so financial loss to the state. To the state. Mm. Wo sɛ ɛwɔ sɛ yɛkyew. Yɛkyew, nokorɛ. Hwɛ, wonim adeɛ baako a, woka w'asɛm yi ama ɛretwe m'adwene asi. Bro, sɛ wohu ɛɛ fa me next video no to so ma me na yɛnhwɛ adeɛ. 18 years ago, Ɛna ɛyɛ President Kufuor hyɛɛ Kurofrom market no ase. 18 years bro mesrɛ fa fa to so ma me fa to so ma me na bi a Kumase aduru a wohwɛ wo deɛ abusua sɛ wohwɛ me a hwɛ video no a mede ato so no baabi a Kurofrom market no si no yɛ Kumase mfimfini pɛɛ na Kumasi mfimfini pɛɛ o, a wei yɛ adeɛ a kyɛ sɛ baabi a market no hyɛ ne Kumasi mfimfini pɛɛ a ɛhyɛ a kurom kuro nyinaa atwa ho ahyia. Kyɛ sɛ adeɛ a mahomete ne sɛ 18 years 18 years now wei nyinaa yɛ adeɛ a ɛbɛtumi de development aba Kumasi na doctor mɛbaa so na wonim ansa saa video wei a mede ato so yi wonim sɛ 6 years ago saa time ɛyɛ deɛ na ɔyɛ ɛɛ Kumasi mayor Ɛyɛ eh eh honourable Antwi ne din na bɛsɛ me ɔsɛe ase bi Antwi or something. Ɔno na ɛbɛka kyerɛɛ sɛ saa eh eh market wɔn akɔgye four eh 14 million Ghana cedis which is four eh almost 40 billion old currency a market wei deɛ wɔn de bɛwia ne sa. Ebesi nɛ 6 years ago 6 years ago wo de abusua yɛnti asɛm a ɛyɛ 6 years ago minister no de tuu dwa yɛbaa na doctor awuram yɛnti mmra yɛ bro sɛ wo next video no a fa to so ma me 6 years ago UTV foɔ yɛ ɛyɛ ɛɛ saa report wei wo deɛ yɛntie mmra 6 years ago doctor me se a se fem Se ne yɛ mɔɔ so o, saa time ne yɛ mɔɔ so. Ae, yɛnhwɛ mmra. Fam dwa kɛseɛ a mfirihyia bebree nie yɛagyae de ato hɔnom no, gye sɛ ɔpanin no kyerɛ mu a ɔbɛhyɛ aseɛ na wasiesie na atumi aboa adwadie wɔ Kumase. Ɛkɔ bɛyɛ mfie 13 nie ɛna Ghana aban ɛyɛɛ nhyehyɛeɛ sɛ Kurofurom dwa no wɔn ɛbɛsi no foforɔ. Na ka saa tam koraa ɛyɛ Jubilee project no a na aban no ɛreyɛ no na ɛno nso ɛka ho ɛna wɔn hyɛɛ aseɛ sɛ wɔn si saa dwa kɛseɛ yi ɛmaa mpaboafoɔ ne adwadifoɔ a na wɔn wɔ hɔ no yɛtuu wɔn de kɔɔ baabi. Nso bɛyɛ mfie bɛyɛ 13 nie dwa no anwee ne se a ɛwɔ hɔ nom ɛnkyɛɛ koraa. UTV nsɛmtwerɛfoɔ kɔpuee saa adwa yi yɛ kaa ho asɛm a mpanyinfoɔ yɛɛ sɛ wɔn bɛyɛ. Afei na aberewa ayi poma wɔ kwan mu a aban ayɛ nhyehyɛeɛ ɛfiri Ministry of Local Government and Rural Development, afei Ministry of Finance ɛna afei Ashanti Regional Coordinating Council ɛne Kumasi Metropolitan Assembly a wɔn atwa sika a ɛyɛ 40 million Ghana cedis a wɔn de kɔ akɔboa sɛ kɔntratafoɔ a na wɔn yɛ adwuma wɔ hɔ no wɔn nsan nkɔ na wɔn nkɔ wie adwuma no afe 2019 a ɛwɔ sɛ Kurofurom adwa no wɔtumi si. Saa nsɛm yi bɛtɔɔ dwa bere a Kumasi Metropolitan Assembly yɛ wɔn nhyiamudie, na ɛno na UTV nsɛmtwerɛfoɔ ne ɔpanyin a ɔno na ɛda ɛyɛ KM ano, mekyerɛ Mayor Onimuonyamfoɔ Osei Asibe Antwi, yɛne no twetwe nkɔmmɔ na wɔkyerɛ sɛ seesei adeɛ biribi ada ne kwan mu a Kurofurom adwa no a yɛagya no saa ada hɔ mfeɛ bebree nie, afei de mpanyinfoɔ reba na wɔde sika 40 million Ghana cedis aba abɛwie saa dwumadie yi. Part of the Jubilee project a ɛhyɛɛ aseɛ under President Kufuor administration but it has been abandoned up till now. Nti assembly no tenaa ase huu sɛ dabi, nyɛ biribiara na yɛde to aban so. Biribi wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ assembly no tumi take initiative bi na aban tumi boa yɛn. Na assembly no pɛɛ consultant ma yɛtenaa ase hwɛɛ sɛ deɛ a aduro no nti assembly no ntumi mpɛ sika ɛmfa ntumi ma yɛnwie project no. Nti immediately no yɛne Regional Coordinating Council headed by the Regional Minister tu anamɔn because eh, yɛhwɛ saa project na from day one ne nyinaa no it was managed by the center, that is from the Regional Coordinating Council. So immediately we wrote to the Regional Minister, through the Regional Minister to the local government, ɛna from the local government to the Minister of Finance. Ne nyinaa no sɛ na yɛpɛ tumi a ɛde bɛma yɛn a yɛbɛtumi de agye bosea na yɛde awie. Sɛ Awurade ayɛ adom, yɛnya no objection letter and support letter from the Regional Minister. Saa nso na yɛasan anya eh, no objection and support letter from Minister for Local Government and Rural Development. And with all these things put together, aberɛ a ɛkɔduru Minister for Finance hɔ no. Abusua, video no na wohwɛ yɛ no eh, doctor, Kurofrom deɛ sɛdeɛ wonim hɔ asɛm yie paa because menim sɛ mo na mohyɛ aseɛ nti eh, sɛe na wohu nsɛm no 6 years ago na ɔse 40 billion old currency yɛde yɛde ba bɛyɛ ho adwuma. Yo. Yeah, nice. Wonim sɛ kurofrom ɛhɔ na me yɛhyɛ aseɛ tɔ mpaboa, yɛne yɛhyɛ aseɛ tɔ mpaboa. Yes. Na me uncle na na ɛwɔ hɔ. Oh, okay. Ɛna yɛkɔɔ hɔ. Saa time no wohwɛ ana ne kɔbu Mr. Kwesi, mpanimfoɔ mpanimfoɔ bi Ike, Tanko ne mpanimfoɔ mpanimfoɔ bi a na wɔn wɔ ɛna yɛgye kurofrom sii hɔ. Yes. Akyire koraa na ladies foɔ baa yɛ ɛyifoɔ sports ne wɔn akeka ka ho nyinaa baa. Hwɛ kurofrom wɔn tu yɛ no wɔn yɛ sɛ ɛyɛ just 2 years. 2 years pɛ na wɔn awie. Na wɔn awie ne asan aba eti wɔn rekete ɛ wɔn ma yɛ kɔ yɛn fa ne sɛ ɛɛ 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 Moro Market no. Na yɛnim sɛ yɛkɔ one year pɛ. One year pɛ. Ɛneɛ. Hwɛ ɛdi 18 solid years. Yes. 19 kura mu ne yɛkɔ. Yɛ ne yɛkɔ no ayi. 19 mu ne yɛkɔ. Ɛne yɛkɔ no. Eti ɛdeɛ bɛn hɛ mese asɛm wei madwene ho aa me nko ara makoma me nko ara madwene mu no ɛnsene me tirim. Sɛ adeɛ a adeɛ a monim sɛ ɛbɛboa ɔman no na esi hɔ na ɛsɛe na mohwɛ me saa sɛ adeɛ wei yɛde ɔman sika na ayɛ nti ɛnsɛe. Eti sɛbi nti wo papa agyapadeɛ a anaasɛ yɛ wo ara w'agyapadeɛ a eti ka wo wonyɛ wonyɛ ne yie. Yes, ka bɛyɛ ne yie. Eti ka wonyɛ ne yie na womfa ma ahan. Ɛyɛ wo papa agyapadeɛ ɛna ɔwo di agya wa. Eti ka wonyɛ ne yie na womfa womfa ma ahan. Yɛmfa no kora ntoɔ. Eti sɛ nka yɛ wo agyapadeɛ ɛna nka wɔyɛ amena duru sɛ ya nka wonkɔ ba nkɔgye loan ɛmfa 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 nwie na womfa womfa ma ahan na wonye wonye wo sika. Yes. Hwɛ yɛhyɛ aseɛ no ɔmo gyegye yɛ sika o. Ebiara ni. Yɛ me ma register me wɔn wia yɛn nyinaa yɛ obiara baabi a ne apata wɔ no obiara wɔ. Obiara wɔ ne deɛ. Yɛatwerɛtwerɛ edi o bɛtwerɛtwerɛ edi ayɛ bibia but yɛbɛwie no kora wanyɛ wo. Wonya bi mu a ampa o because 18 years. Sɛ wɔn anan kɔ bɔ mu nyinaa ewu kɔ. Yes. Wɔn wonya bi. Wonya bi. True. Meka nokorɛ akyerɛ wo. Ɛyɛ nokorɛ o, ɛyɛ Hwɛ, nokorɛ Roma ho, papaapa. ɛno nti na sɛ obi te KJT ɛtɔn adeɛ, na wokɔka kyerɛ no sɛ ɔnsɔre mfiri hɔ, na ɔ, ɛyi, mo ba bɛsi ɛ, Ɛyi ɛdwa ama no no. a, wɔn, wɔn mpɛ sɛ wɔbɛkorɔ no o. Because ɔkɔ a, ɔnnya biem. Mese, Ɛyɛ nokorɛ. ɔnnya bi. KJT a Nokorɛ. ɛyi a yɛsi yie, nnipa no, wɔn a wɔte hɔ nyinaa no nya bi. Dabi, yɛn wura Mese, koraa mpo bɛka ho amanfoɔ asɛm. koraa de Ɛyɛ nokorɛ. bɛto yɛn anim sɛ yɛnka bi ma wɔn, na wɔn nnya bi. Yes. Abusua, WhatsApp messages nso wobɛtumi de aba wae, mɛkan ama wo. Wobɛtumi de messages so afa WhatsApp de aba, yɛbɛkan ama wo. Doctor. Politics sɛ ɔman no o tom. Politics ɛsɛ ɔman no. Deɛ meka deɛ asɛm wɔ meka yɛn na nipa ntem ase o. Politics na ɛsɛ ɔman wɔ no. Hwɛ me yɛ NDC ni. Eti NDC ni yɛ adeɛ na nya. Me deɛ no ara sɛ me support NDC. Nti ɔyɛ na nya koraa na ɛwɔ sɛ mebɔ n'aba so. Yes. Ei, ɛde ade na ehunu saa no. Ɔman a yɛte mu no, NDC ni yɛ adeɛ anaa NPP ni yɛ adeɛ na ɛnyɛ koraa no a, wonni afa a ɛnka bi. Ɛkyerɛ sɛ because ohun ne sɛ o yɛ party na aba. Yɛapɔn saa kasa bi no. Yɛ aban na aba. Sɛ nea deɛ ɔbɛyɛ biara ɛno a na yɛfoa so. Ɛnyɛ korɛ ɛno a na yɛfoa so. Ɛno na ɛku yɛn. Momma yɛnsekyerɛ nokorɛ nka nkyerɛ nnipa sɛ baabi a yɛaduro no, yɛmfa politics sɛm nyinaa nto nkyɛn. Nto nkyɛn ne yɛnhwɛ ɔman no. Yɛmfa politics sɛm nyinaa nto nkyɛn. Yɛn obi a ɔbɛba biara a wohyɛ wohyɛ nnwuma pa ase biara ne yɛde support nyinaa bɛtaa w'akyi. Sɛ woyɛ w'adwene sɛ woyɛ nnwuma pa ne yɛka gu w'asom, mm. bɛrima dane w'adwene, sesa w'adwene na yɛ w'adwene sɛ ɔbɛyɛ nnwuma pa. Mm. Because yɛ kuro hɛ mese wokɔ buroni kuro mu a mm. kɔn mm. ne kuro ne ho hia ne first ne kuro na ɛyɛ first ansa na biribiara yɛ second. Yes. True paa. Ne kuro no na ɛyɛ first ansa na biribiara bɛyɛ second. Mm. Yes. Adɛn adɛn. Baabi a yɛkɔ yi, yɛkɔ direction bɛɛ de yɛkɔ yi. Hmm. Yɛnkɔ yɛ kurom a, sika biara bi wɔ kuro yi mu. Yɛwɔ diamond, yɛwɔ gold, yɛwɔ bauxite, yɛwɔ manganese, yɛwɔ biribiara wɔ kuro yi. Ɛso yɛ paa ne ahiafoɔ buburoo. Wodwene ho a wonte aseɛ. Wodwene ho. Hwɛ, nice. Sisi akora hwɛ, hmm. wokɔ bank koraa sɛ wokɔpɛ loan. Hmm. Loan koraa na wode aba bɛyɛ eh, wode wode kɔyɛ adwuma a nice kuro wei mu woboa. Woboa ɛ dɔkta wonim sɛ ma wei deɛ ma membusa asɛm wei o asɛ especially Asanteman mu asɛ wɔn yɛ atake yɛ for granted akyɛ. Na wonim dadaada. Because wohwɛ a hwɛ baabi te sɛ Boankra port no ɛno deɛ 20 something. Me de me ka no wonya nte wonya wonya huni wɔ. Ɛ apo o. Wonya huni wɔ. Hwɛ kuro wei kuro wei mu. Sika bi a de hwɛ Ghana bia kuro wei mu na ɔbɛfa firi. Hmm. Ɛno nti na Asante Ɔdɔm yɛ asɔre no. Yes. Wɔn ko hu sɛ Asante Ɔdɔm asɔre. Ɛno nti na Asante Ɔdɔm yɛ asɔre no. Ɛsɛ deɛ kasa ya o. Yɛ kasa ya ne heat. Mese ɛnti na Asante Ɔdɔm yɛ asɔre no. Hwɛ yɛ ma mo mɛfa sika no mfiri ase fa nkɔ. Na mo yɛn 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 ntra kuro wei efi mu. Hmm. Never esi. Hmm. Because hwɛ sika bia kuro wei mu na yɛfa no. Yes. O deɛ ka kyerɛ me, ka kyerɛ me, yɛne yɛne bɔksite wɔ kuro yi mu ana? True, yeah. Yɛ wɔ hɛ, wokɔ ayi sɛsi ana no ayi a ayi da ayi apue ayi ɛyɛ fɛn sɛ. Nyinahini. Nyinahini. Yeah, bɔksite. Ɛnyɛ bɔksite. Yes, apue a. Gold, gold, gold. Ɛnyɛ yɛ asase nkoa nkoa. Ɛna gold no ɛso. Ɛnyɛ asase nkoa. Yɛ so paa na. Na sɛbi sɛbi wɔn nkɔfo yɛ wɔn ani sɛ ateɛ. Ayi ayi yɛ fɛn sɛ. China China fo yi. Na wɔn bɛ fa. Na wɔn bɛ sisa gold na wɔn de kɔ. Yɛ nya bi. Hwɛ, wonim, ma menka biribi nkyerɛ wo. Deɛ ɛma ɛyi ɛyi pounds no ɛyi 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 euro ɛyi currency no. Deɛ ɛma ho yɛ den paa no foreign currencies no. Deɛ ɛma ho yɛ den. Hwɛ, mmerɛ bi wɔn kɔkyee mihu no mihu no TV. Wɔn kɔkyee ɛɛ ɛyi nkurɔfoɔ bi. Sɛ na wɔn de foreign currency na ahyehyɛ tie mu. Ei. Ɛyi o tie car tie. Car tie. Na wɔn ahyehyɛ no wɔn mu saa ɛna wɔn de agu container mu ma. Ɛkɔ ɛ ɔmo export akɔ. Hey. Sika o. Hey. Dɔla paa mesi ayi ayi Arab Arabfoɔ no ayi mesi Arabfoɔ ɛ ɛ nkɔfoɔ kura fɛn mi sɛ yi. Ɔmo ɔmo abɛgu kurom ya bebrebe yi ɛnyɛ Chinafoɔ no ɔmo ɔmo abɛ ɔmo ada ayi no. Lebanese na. Lebanese. Mm. The same thing na Chinafoɔ no so yɛ. Wow. Eti wobɛdɛ na wo currency no ɛnkɔ so. Ɛbɛkɔ soro because sɛ demand ne kɔ soro deɛ definitely ɛno nso ɛ increase in prices. Mpanimfoɔ no ɔmo ɔmo ntena hɔ nyɛ hwɛ ayɛ o. Paa. Menim sɛ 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 ɔmo kɔkyee wɔn mu no ɛde ade na ɔmo de yɛɛ wɔn mu. Nokorɛ o. Ɛde ade na ɛde yɛɛ wɔn mu. Ɛna yɛn deport no nkɔ ne kurom. Ɛyɛ asɛm o. Yɛn deport just like that yɛn deport no nkɔ ne kurom. Na wafa ne ho adi. Still na no wɔ live here in the same state na yɛn ho bɛkyerɛ yɛn mu na wɔgya hɔ. Sɛ wokɔduru ɛyi te sɛ me me mekuta krataa wɔ ɛyi UK. Meyɛ bɔne yɛde bɛtum. Yes. Yɛn kasa meyɛ Ghana yes. ni kɔ Ghana. Yeah. Ne fa nkɔtum. Yɛde bɛtum wɔ hɔ. Nokorɛ. Once a waba kurom a wokuta krataa wode yɛ adwuma wɔyi working permit no woyɛ bɔne a wɔsɛ yɛde wotum. Mpanimfoɔ no nyae sɛ yɛntwa ne yɛmfa no nkɔ yɛmfa no nkɔ. Mo sentence no. Eh, because ɔwɔ so ɔfam bi na afei ɔhu sɛ ɔman no a ɔdi ne dream. Wɔn na wɔde yɛ example. Yes. Ada no bɛka kyerɛ ɔha sɛ yɛn yɛ ti ɔman yi mu no yɛ stress yɛn kyɛn wɔn a ahɔhoɔ na foreigners no no korɛ. Wontumi nya no baabi ada. I'm telling you sɛ ayi ɛ meka ayi bi akyerɛ first na me lodu nneɛma me lodu fridges ɛba Kumasi ayi Ghana. Oh, okay. Na baabi a ne yɛ lodu nneɛma ɛyɛ from Envirocom. Oh, obi a obi a wɔ UK na wɔtɔn fridge bi a baabi a meka. Envirocom hɔ no na me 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 sɔre ahomakye kɔsesa me nneɛma a me de bɛ load bi a me load four containers a day. A day. Oh, okay. Eti me sɔre ahomakye bɛyɛ four na me kɔ na ma kɔsesa nneɛma no agu hɔ saa kɔpem sɛ container no baeɛ ne yɛ load. Yes. Wonim adeɛ bi mada mayi deɛ ɔyɛ manager no ne nua firi ayi ba a na ɔka kyerɛ no sɛ kɔ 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 doctor nneɛma no mu deɛ ɔpɛ biara yɛ dɛn. Yi. Hey. Deɛ ɔpɛ biara yɛ dɛn. Yi. How? Eti mi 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 hyɛ aha na mi bɔ abɔ ha deɛ na mɛba na na deɛ deda mu na mi mi nim sɛ mi de ɛbɛyɛ wei no mɛba na wɔyiyi ne nyinaa firi mu mɛkɔ kan ɔsɛ wotumi lodu ama nneɛma no mu hɔ. Hey. Wɔn mo sɛ deɛ wiase si teɛ. Asɛm bɛyɛ koraa no because wei deɛ nka sɛ nka asɛm sei koraa no nka o oh, fa to hɔ daabi wei ɔde kɔ ase. Hwɛ woyɛ hɔhoɔ. Ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ woyɛ hɔhoɔ wobɛfa akɔdu na ɔno kuromani ne te hɔ never ɛnsi ba yɛ kurom ha wode ɔpɛ koraa ne hɔhoɔ nya asɛm obi bɛfiri baabi abɛbo w'asom wo nua wɔ ɔte Ghana kurom a ɔbɛfiri baabi abɛbo w'asom yɛkyɛw koraa saa hɔhoɔ no ɛbɛnya nti adi mu oh ayɛ sɛ hɔhoɔ bɛnya nti na wo ne hɔhoɔ nya asɛm sɛ si a hɔhoɔ no yɛbɛgya no kwan ama no akɔ woyɛ no wobɛtom kurom a deɛ te mu yi yes hɛ kurom yɛ nyɛ safe o yɛ kuro yi ɛnyɛ safe at all yɛ kuro wei ɛmu nyɛ hɛ ɛnti na nkoraa no Sɛ ɛde onya Libya koraa na wafa fam sɛ wɔkɔ. Obewu kura nfa no because sɛ deɛ ɔman yi kɔ yi deɛ. Because hwɛ deɛ ɔman yi korɔ. Illegal migration na ne bɛyɛ. Hwɛ me se ebire bi meyɛ sɛ sɛ me me meyɛ president a ah nkora na ewie school na wɔn ba wɔn ti fie na wɔn nyɛ adwuma. Wɔn nyɛ adwuma nyɛ no. Wɔn wɔn ti yɛ dɛ. Ɛyɛ asɛm o. Ɛno nso yɛ asɛm. Frɛ Canada foɔ, frɛ US foɔ, frɛ UK foɔ, wɔn nyinaa te asase so. Ah, wɔn yɛ wɔn wɔn. Okay, yɛn nkora na awie school, wɔn nyɛ wei. Eti nkora no, ebi a three years, wɔn nfa nkɔ mo hɔ, wɔn nkɔ practice mmra. Deɛ osua yɛ no, ɔnkɔ ɔnkɔ toa so. Sika bi a mo bɛtua no biara no, bosome bi a mo bɛtua no no. Bosome no so a, mo nfa 500 eyi, emu 500 yɛ dɛ. Ɛma ɔman no. Yes. Anka wofi sɛ ɔman kɛseɛ na te. Ɛna nka ɔmo ba koraa ne nka yɛhyɛ ɔmo nka ɔmo biebie nnwuma no wɔ ha sɛ sɛ adwuma a wobie na ɔde kɔ na ɔde kɔ na kyɛ sɛ yɛyɛ ho kyerɛ yɛ wodwene ho a wonte ase. Wofa sika wɔ ha de akɔ akɔtɔ aburokyiri na woka wowu a sika na wayi. Sika ne wɔ yi ɛno ne asɛm. Mpanimfoɔ no bebree de sika kɔto hɔ ma aborɔfo no afa. Mmerɛ bi madamfo Jason na mene ne di nkɔmmɔ ɔka kyerɛ me sɛ Sika sika aborɔfo mo mo nya sika a mo de bɛyɛ ɔman ɔman ne yie na mo bɛtua to bisa mi sɛ adɛn na ma bɛtena kurom a meyɛ dɛ. Wow because onim sɛ. Ɛne ne nyinaa nso na ebi ɛyɛ ɛna ebi o bisa mi sɛ meyɛ dɛ. O yɛ dɛ. Ɛwɔ kurom a. So wohwɛ market yi a o deɛ wonim sɛ saa sika yi a yɛka 40 billion no nkyɛnse pɛ na wɔn de bɔɔ so. Asa. Asa bro. Mesrɛ wo de fa me video me next video ne to so ma me na menkyerɛ doctor adeɛ sesie na ase fem ase fem. Ɛyi accident ɛyi helicopter accident ne baa yɛ. Yes. Wɔn mu deɛ si wɔn mu deɛ si. Ayɛ. Accident baa wɔn mu deɛ si. Mate nsɛm bebree. Yɛn fɔ ɛyi ne nkɔ ɛyi South Africa. Doctors ne guya ne deɛ sɛbi. Yɛn gye wɔn ni nti yɛde wɔn wɔn nkasɛɛ ne ade ne kɔ South Africa akɔ verify sɛ wei yɛ wei wei yɛ wei. Aha no doctors ne yɛn nye wɔn ni. Na sɛ deɛ hospital ɔnsi papa ɛna anaasɛ doctors. Maka kyerɛ sɛ doctors no ah. nkwadaa no bi bebree it is alleged. Mm. Mɛ deɛ mate no no. Mm. Wɔn sɛ nkwadaa no bebree ɛtɔ certificate na ɛma wɔn. Nti mpanimfoɔ no nim sɛ ɛtɔ certificate na ɛma wɔn. Ah. Na ɛnyɛ Ghana nko a ɛnyɛ Ghana nko a na bɛhu fake doctors. Yes, it is true. True. Aha ɛna wobɛtumi a yɛkyi bi wɔ yɛakyi bi wɔ kɔnfa nɔkye. Several times. Kolebu so saa. Kolebu so saa yɛakyi bi. Ei ti imagine nipa dodoɔ a wɔku wɔn. Mm. Paa. Yɛn koraa hye. Mm. Imagine nipa dodoɔ a yɛku wɔn. Awerɛho. Awerɛho. Imagine nipa dodoɔ a yɛku wɔn. Hmm. Kyɛ sɛ kyɛ sɛ a se fam wohwɛ one factor ne sɛ wonim sɛ saa adeɛ wei nyinaa no wonim sɛ Yɛyɛ wie a obiara na ɔma fa ɔmo adi o. Hwɛ wobɛka yɛ yɛto aba ewie yɛsi ah wei a wadi sika ɛbɛkye wei na yɛnte a nanse a yɛse yɛ sika bi afa baabi a obi a ɛfa ne ho akɔdi. Ah, na onim sɛ wɔn mmienu nyina wɔn maame yɛ baako. Anuafoɔ ne namfofoɔ. Kyɛ sɛ a sɛ fam. Wode ɔpa yɛn ka sɛ yɛkyɛ sika wɔ parliament. Mm. Ka wobɛhu sɛ wɔn nyinaa yɛ baako. Mm. Wɔn nyinaa bɛ baako. Yɛɛyɛ yɛɛyɛ mekae sɛ mmerɛ bi a na Yɛse yɛba bɛkyɛ sika wɔ eh, yɛse yɛkyɛ sika ma obiara for rent o sɛ deɛ wɔ Accra. Mete yɛɛ yɛ asɛ 50,000 Ghana cedis for obiara. Ɛne yɛ yɛɛ yɛ ɛho NDC ɛho NPP. But wobɛhu sɛ, me mahu ne sɛ sɛ wobɛhu sɛ ebia sɛ NDC anaa NPP wɔn wɔ position na wɔn ani abrɛ a, na kyerɛ sɛ ebia wɔn atena opposition akyɛ, ɛkɔm de wɔn, nti wɔn ani bɛbrɛ sɛ ɛneɛ ɛkwan biara so either sɛ yɛbɛgu wei ho fi na yɛde aba because adeɛ baako a na mahu doctor wode hwɛ adeɛ o wonim sɛ aban bi aba ne first 4 years yɛsɛ wɔyɛ adeɛ ba ne last 4 years no pɔtɔɔ yɛsɛ o wanyɛ wei ɛyɛ ɛno wɔn ahyɛ da sɛdeɛ ɛbɛyɛ a opponent no so bɛba bi anaa ɛno no because asɛ wei deɛ wɔn atena ase na wɔn aplan o ana wɔn ne sɛ because ah asɛ fi wɔn ɔbɛkɔrɔ so to 8 8 no wokɔ wokɔ ba ama obi nso bɛba bi obiara na ɔbɛkɔrɔ so 8 ɛnna ɛdɛ sɛ nyame mu dabi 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 obiara na ɔkɔrɔ so 8 no na me me se constitution yɛ amende no ɔse amende no ne yɛnyɛ no 4 4 years. Yes, ampa o. Ayi constitution ɔmo amende no ne yɛnyɛ no 4 4 years. 4 years ne akyɛnji ampa. Yɛwɔ nipa bi wɔ ha a wohwɛ n'adwene ne ne nyansa nyansa ne ti mpa adeɛ no so a anka yɛn yɛnyɛ ne sei yɛnyɛ ne sei wobɛtena akonnwa so yɛhu sɛ deɛ yɛn nyinaa yɛgye tom sɛ deɛ woyɛ no ɛyɛ okay a yɛn yɛma wo ntoa so no matter ɛyi propaganda bi a bɛyɛ biara yɛma wo ntoa so. Hwɛ sɛ yɛ yɛ baabi a na first na ɔman ne direction a na ɛkorɔ a afa baabi koraa na hwɛ hwɛ Kumasi Accra road ɛno ho asɛm a yɛka yi hwɛ Kurofo market. Yes. Kurofo market wɔn sisi wɔ yɛ nɛ 18 years eti wopɛ sɛ ɔkyerɛ mi sɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ mi sɛ sɛ yɛ ne papa agya pade a eti nkɔnkɔ kɔnkɔ bank kora nkɔgye loan ɛnfa. Oh, kò abɛyɛ dadadadada kò abɛyɛ dadadadada. Nkɔnkɔ nkɔ hwɛ ɛyi kò abɛyɛ dadadada. Ɛyi ɛyi a ɛbɔ ɛ 40 billion ɛkɔ ebi obi akɔda. Ok, sese no deɛ ɔmo gye ɔmo sɛ ɔmo de complete mete sɛ ɔkaa sɛ ɔmo bɛtuma complete ɛnyɛ sɛ ɔmo kaa yɛ nti completion ne wɔ nti kɔm yɛwie no yɛwie anaa yɛ asɛm yɛwie nti obi akɔtena mu ɛbɛrɛ mi hu yɛwie yɛwie o 40 billion sika ɔmo de bɛ complete. Yɛ 40 billion sɛ sɛ complete anaa. Ɛna ɛwɔ hɔ yɛ o ɛho nim sɛ adeɛ baako a ɔmo hu ne se a ɛnura mi hu sɛ na ɛɛ ɔmo de ɛyi bi akɔsi so ɔmo dwi so kakra kakra wei a ɔmo ayɛ sɛ ɔmo kɔ ebibi ɛno nso yɛba bɛyɛ calculation sika calculation bo sɛ ankosi hwee tìmi so. Ɔman naa yɛ ti mu no nice sɛ Nyame yɛ wadom na Nyame yɛ wadom na na ɔtete na sɛ wonya kwan tete mu a nice ɛno ano no. Ɛno ano no, ɛno ano no. Wode ma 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 me mi so me me yɛntoma atiefoɔ ane ahwɛfoɔ hwɛ ɛdan yɛ wɔ kurom ase yi no wɔn nkan aburokyerefoɔ deɛ na wɔn nkan wɔn a wɔn tete mamufoɔ no deɛ ɛhefoɔ deɛ ne dɔɔso. Yes. Wode just kam kam ami nti ɔman na yɛte mu no ɛdan a ɛwɔ mu ɛdan a yɛsisi no foforɔ wɔ mu nyinaa wode yɛnkan aburokyerefoɔ deɛ ne yɛnkan wɔn a wɔte maa ne mu wɔn ankasa wɔn ayɛ adwuma wɔ ha. Yes. Ɛde ɛde asi dan yɛnkan ne dodoɔ ɛnso wo bedroom koraa yɛbɛba bɛbu de ayɛ ɛyi ɛyi store. Nokorɛ ɛndeɛ wonim sɛ ɛsɛ kura deɛ deɛ ɔmo ani kyini sɛ ɔda asi kwan ho yɛde bɛsi store sisi a ɛkwan bi aso yɛbɛtɔ afiri wo nsam. Ɔba wei sɛ wode sɛ kyekyere man a ɛnyɛ yɛ o. Dabi. Ɛnyɛ yɛ mɛdi kaka kyerɛ sɛ Kejetia me nko ara deɛ me ada me sii Ghana sɛ kima me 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 mekɔ Kejetia me werɛ ho papa. Because menim sɛ yɛsusua nyinaa no menim sɛ Kejetia deɛ ɛyɛ terminal. Ɛyɛ bus terminal. Eti mpanimfoɔ no wɔn ntu kwan anaa? Nyɛ asɛm ketewa o. Wɔn tu kwan na yɛn no ɛdeɛ na wɔn kɔhwɛ. Mi pɛ sɛ mi hu yɛde ɔman sika na finance mo. Yes. Yɛn mo kɔ a mo te business class. Ɛnyɛ asɛm ketewa. First class mpo. Mo kɔ na mo kɔ ɛdeɛ na mo hwɛ. Yes. Ɛyɛ paa. Ɛdeɛ paa na wɔn de wɔn ani hwɛ. Bi wɔn nim wɔn akwan yi a ɛyɛ double road ne ebi yɛ four ne ade nyinaa ne nyinaa wɔn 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 ani hunu bi. Wɔn fa soso bi. Sɛ major road paa major road major road paa te sɛ efiri yɛn ba sɛ efiri ɛyi ɛyi Scotland ɛɛba ɛɛ yɛbɛn ne sɛ ɛɛ ɛbɛsena kɔ London kwan dɛm hɛ wofa ase a four five six wobɛduru baabi kura six seven ah. Masa, wokɔ ha, ha four nam ha, ebeduru kuro, wobɛduru hɔ no, six wɔ ha, four wɔ mfimfini, three wɔ ha, na six wɔ ha. Wɔn nso wɔn ni asase te sɛ yɛn o. Wɔn ni asase te sɛ yɛn. Ɛso hwɛ wɔn akwan. Yes. Wokɔ agoduru aburokyire a, na ɔtwe ɔtwe kamera siw so, na otwitwa, na otwa, na ade begu hɔ. Hey, hey. Awerɛhoɔ. Na wonim doctor, wonim sɛ adeɛ baako so a, one funny thing, wonim sɛ mpanimfoɔ no wɔ adwene bi sɛ ah Sɛ ɛneɛ wei yɛ ɔman no yie a, wei mma bio. Yɛyɛ ɔman no yie a, nti ɛneɛ wode adeɛ wei a yɛyɛ yɛnya ne hɔ na wei mma because nka ɛyɛ saa nka Boankra ntumi ni 20 something years na still na yɛnkɔ yɛnkɔ so ngɔ baabi a yɛda so wɔ yi. Wonim wonim adeɛ bi? Mm. Sɛ Boankra inland port. Ah? Yes. Sɛ Boankra Wɔn yɛ Boankra sɛ kim. Yes. Na ɛɛ eh, yɛwɔ international airport wɔ aha no. Mm. Wɔn sɛ sɛ wɔpɛ wɔn a wɔtu kwan paa. Mm. Me dɛm wɔ field no mu. Yes. Nti wɔpɛ wɔn a wɔtu kwan paa ɛyɛ bono. Bono. Ɛyɛ northern sector. Yes. Mɛnka no saa. Mm. Ɛyɛ northern sector. Yes. Wɔn tu kwan paa. Okay. Asantefoɔ bonofoɔ ɛne wɔn a wɔka ho. Asantefoɔ ne bonofoɔ paa na tu kwan. Ne tu kwan. Yes. Eti wɔn nyinaa nso abɛdi ne sei. Mm. Eti yɛn ba ne sɛ ofiri tɛ ofiri ɛɛ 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 wankyi nom ne wei nom ɛyi mu ba a nkoranza nom ne wei nom ɛɛba abɛsra kɔ aburokyire a oduru kuma sɛ ɛsɛ ayɛ na ɔbɛfa. Yes. Me sɛ me nneɛma aba na mekɔ akɔyi wɔ pɔɔto a ah me nneɛma aba na mekɔ akɔyi wɔ pɔɔto a ɛyɛ ba na mɛfa. Yɛ nokorɛ ɛdɛ yɛ sɛ either sɛ wobɛfa akra anaa bisa. Boankra ba. Nka yɛnyɛ ne nka akra nka. Yɛba bɛsi ha yi a na makɔ akɔfoma adeɛ. Simple. Eti menkɔ akra. Eti Accra nyɛ choke bio. Ɛnyɛ choke Ɛna Accra ɛba no saa wɔn adwene mu no me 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 se mpanimfoɔ wei wɔn sɛ wo redi wɔn adwene paa na wohunu nneɛma a wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛyɛ wɔn awei a nice kuro wei ɛmu nyɛ dɛ. Hwɛ ɛnura ɔsɛ ofiri mu kɔ. Ɛnura nana nana senya yɛ patron ɛfrɛ me ɛtia me nan so wɔ adeɛ bi me posti video bi wɔ me YouTube channel nice Ghana. Wonim sɛ, ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ na eh, video no nyinaa sɛ Kantanka, sa, eh, yɛ papa Kwadwo Safo Kantanka, ɛka sɛ wɔ biribi a ɔpɛ sɛ ɔde gya ɔman no. Nti yɛn nana tia me so sɛ, mm, asɛm wei a waka yi, ɔsɛ ɔde bɛgya ɔman yi, nka ɔde gya yɛ wura a, anaa Asante anka nyɛ, because deɛ nti ɔka saa ne sɛ wode gya politicians ne kim, wei bɛka sɛ me na ɔde gya me. Mbae no kokoasa kokoasa biribi wɔ hɔ nom ebi ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ɔman no a sɛ ɔyɛ a ɔmmɛkyerɛ yɛ wura na nka ɔno ankasa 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 mfa nkyerɛkyerɛ because ɔde gya politicians yi a yɛ yɛ nsa bɛgu yɛ ti. Na ɔne gya politicians yi nyina ɔbɛgya adwene wɔ ɛnana hɔ. Ɛna meka yi o nti nka ɛno mpo. Nti ɔka no ɔyɛ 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 right ɔyɛ right sɛ. Ɔyɛ 200% right. Yes yes. Because ɛbɛn nkɔmra nyina sɛ mo wɔn kɔpɛ loan koraa ne yɛnfa mo wɔn a. Yɛnfa mo wɔn a. Nana na no tum. Hwɛ nice. Asa ma mi ka bibi nkyerɛ asa asante ɔdɔm yasɔre o. Pa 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 pa. Asante ɔdɔm aba ɔman wei mu. Mm. Asante man mu. Yes. Asante yɛ ɔman o. Asante ɛnyɛ ɛgyɛ sɛ yɛ o. Dodoɔ naa. Asante yɛ ɔman. Sɛ mo mu a Asante nya independent 1935. Yes, ansa koraa. Ansa koraa na Ghana momo Ghana. Many many years. Ansa na momo Ghana mu Gold Coast no. Saa time no ɔno nso bɛnya independence amena bɛyɛ Ghana. 20 eh, mo bɛ bɛge mo bɛ bɛge then then yɛ nana na na ɔte akonnwa no so sɛ ɔmo ɔmo na mo nso mo defeat aborɔfo yes ɛna ɔmo ɔmo yɛ dɛn ɔmo bɛboa mo eti mo mo wɔ respect bi a ɛno na ɛma otumfo yɛ ɛ ɛ ɛ superior no yes yes ɛno na ɛma nana yɛ superior ɛno ɔn sɛ ɛno ti na. Akɔyɛ te sɛ ɛtan no ɛyɛ bebree no. Hwɛ, Otumfoɔ no, ɔno ɔde ne ho o. Mm. Sɛsi a ɔbɛtumi aka sɛ magye me man. Obie na no sɛ magye me man sɛsi a yɛ a, adeɛ na wɔka, wo ba ase a, yɛbɛkɔ yɛbɛmo agye visa. Yes, mintwa no, wonim sɛ ɛno a yɛkɔ nwire. Yɛkɔto ɔhene bi wɔ hɔ, wonim asɛm a ɔka, ɔse ɔno, wɔte hɔ nyinaa, adeɛ a ɔtwɛn ara ne sɛ yɛwura bɛka sɛ, ɔmo ntumi nhwɛ Asanteman no magye. Me ankasa meyɛ biribiara. Ɔsɛ mpaeɛ a ɔbɔ ano. Ɛsiane sɛ kwan a wɔde ɛfa so no, ase fam awerɛho. Ɔbɛyi ne prime minister. Yes. Ɔbɛyi ne prime, ɛbɛyɛ te sɛ UK. Yes. Na wayi ne prime minister. So woyɛ woyɛ adeɛ no ɛkɔkyew na ɔtumfo no wantia. Wafrɛ yɛ bra fama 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 fam kuro mam. Yes. Wagye ne kuro. Ɛnka bɛma nnipa ani ada hɔ. Ada hɔ. Ɛnka bɛma ɔman no akɔ akɔ n'anim. Wobɛgyina wonim sɛ ɔtumfoɔ bɛfrɛ wagye hwɛ kɔtɔkɔ. Wobɛ wobɛ kɔtɔkɔ ɔde wo ɔde kɔtɔkɔ no hyɛ wo nsa. Yes. Kɔtɔkɔ football club no wɔde hyɛ wo nsa na sɛ wo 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 Woyɛ nkokoa saa. ɛno ano sɛ wagyina adeɛ. Wagyina adeɛ ɛno a saa na because imagine sɛ nka ebi a ɛɛ yɛyi minister yɛyi obi ne nka wasɔfo ne mu sɔ ɛwɔ ewura anim. Ah. Nka ɔnyi ɔn Mese, ɔbɛ sɔfo ɔnyɛ. ɔnyɛ mistake ka ɔman no asesa. Ɔnyɛ. Hwɛ. Ɔman no asesa. Nice. Yɛ mo ma yɛn ka nokorɛ nkyerɛ nipa. Hwɛ Kuroforo market yi a ade tum so yi. Ɛwɔ Asanteman mu o. Asanteman fifi pɛɛ o. Nti wofi sɛ Yɛwura hona no wofi ha sɛ yi a. yɛwura na de hyɛ obi nsa sɛ ɔnyɛ ɔnyɛ ho adwuma a. Ka wawie Ɛka o. nipa no bɛtumi adi saa ɛbɛtumi adi nsɛmhunu saa. Ka wawie nka wawie koraa nka Ɛka wawie yɛwura me ka wawie nana koraa. ɔdaworoma abɔ mu ase. Nana mesrɛ wo ɔdaworoma fa nan si fam. Nokorɛ. Na deɛ wodeɛ sɛ sika biara na wokɔ akɔgye mpo na wode asiesie a ɛsi yɛ kurom. Yes. Na wo nananom yɛnyɛ baabi ntena ne yɛnyɛ adwuma. Ɛne ma me nshɔke wɔ yi. 2013 2013 14 15 ɛreba no yɛn wura kɔgyee sika bi ɛdi anim ma yɛkɔgyee sika bi sɛ yɛde ba bɛyɛ Kurofuro market. News ni wɔ hɔ. 2013 mehwɛ sɛ menya ɛyi na meyɛde ato screen no so. Ɛkɔgyee sika ma bisa sɛ afa he. Ɛna odi wɔn anim odi wɔn anim wɔn kɔgye ɛno nti na wohwɛ yɛ a nansa yi a ɛyɛ IMF foɔ ne baeɛ no ɔse project bi a wɔn ba bɛyɛ no deɛ ɔnfa ebi sɛ Suame interchange no ɔnfa nhyɛ ɛhwɛ ne wɔnfa ma politicians bia because wahu ne nyinaa yɛwura hu ne nyinaa na amanfoɔ odi yɛ asa de nti na ɔkasa pia yɛwura nkwa so nkwa so yes bɔn bɔn wisdom yes bɔn wisdom hwɛ odi mu anim a mokɔgye yɛ sɛ fam fam kurofrom onim sɛ kurofrom si n'asase so si n'asase so ɛɛ eti nka mo mo nya adeɛ no ma ka yes n'anim n'anim mmra nyam mmra nyam mo gye yɛ no mo mo sɛ sika no mo de fa ayere o sɛ mo de fa ayere o yes hwɛ me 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 sɛ meka meka sɛ mɛka nsɛm bi a mempɛ sɛ mɛka asɛm bi a akɔ akyiri bebrebe yɛn mpanimfoɔ na wɔn di anim no some of them are wicked. Yes, yes. Yɛhia yɛhia fresh mind, minded people. Yɛhia wɔn a wɔn wɔn kuta Yes. adwene a sɛbi Yes. emu dɔ. Emu dɔ. Ne yɛde wɔn bɛtenatena hɔ. Ne yɛgya sɛ mpanimfoɔ bi a yɛkɔ yɛyi wɔn yɛ yɛnyɛ hɛ wɔn sɛ Ghana ha yɛnyɛ kɔ primaries ne yɛyi wa. Yɛmfa no for instance yɛmfa no sɛ Asantema mu a sɛ yɛkɔ primaries ne yɛyi na yɛyi no. Yes. Ɛno ano no. Ɛno ano no yes. Yɛbɛto aba ama no. Yes. Ɛ ɛyi wokɔ voter wokɔ ɛyi a sɛ onya gyina hɔ na sɛ onya onya ɛ ɛ ɛbɔ ɛyi no kura ɛyi ɛ ɛ party A duku anaasɛ party B duku a yɛato ama no eti ɔno ɔba a onim sɛ ɛdɛ yaa Yes. nnipa a wɔsɛ owura wɔn mu no ɛyɛ saa ayifoɔ no Yes, ɛno korɛ. ɛ delegate no onya tɔ delegate no wia wɔwie Yes. baasi sɛ hwɛ Ghanafoɔ adwene sesa Ɛno deɛ nokorɛ o. wɔn wɔn 2024 elections no Yes. Ghanafoɔ adwene sesa. Ɛgye amanfoɔ nsa. Ghanafoɔ adwene sesa. Yes. Ɛnokorɛ ɛnokorɛ paa. Na yɛakɔgye sika de ama wo. Ɔno esi n'asase so nti wɔn ho sɛ. Yeah. Monyɛ adeɛ no n'nyɛ yie na ne ma ne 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 nananom a ɛwɔ mu no wɔn nyɛ adwuma yɛ. Bro ɛɛ pakyɛw bro wadaworo ma ma send wo picture bi sisi a fa to soma mu ayi ɛyɛ news ɛyi fa to soma mu sisi a na me nkyerɛ doctor adeɛ wadaworo ma why ah sisi a yi na me de to so ɛɛ me na me pɛ sɛ me me ma ahwɛfoɔ hu sɛ nyɛ sɛ ebi a yɛka asɛm a yɛka ne ano kɛkɛ ne yɛ prove Simple. yes ɛyɛ ɛyɛ my joy online ɛyɛ 2021 4 February 2021 ɛyɛ 7:24 am ɛna wɔn yɛ saa post wei asɛm a ɛwɔ ne sɛ ɔsɛ government and Asantehene facilitate 81 million Ghana cedis loan to complete Kurofuro market. Bro, mesrɛ fa to so ma na ahwɛfoɔ nhwɛ wa wada Roma. 81 million Ghana cedis. 81 million Ghana cedis which is Na kyerɛ sɛ sika no 810 billion sɛ trillion so billion mi sika no kura din bɔ 81 billion ɛna ɛda so no fa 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 to giant screen so ma doctor ma ma mesrɛ wa enie government and Asantehene facilitate 81 million loan Ghana cedis o to complete Krofrom market. Nana wei wotu sɛ akɔmfoɔ ano atom. Nti so wɔn nyɛ sɛ bi a ayɛfo. Ɔde nana no tum kuro nkɔgye sika. Yes. Yɛ ɛnyɛ bosrɛmuka. Sika no wɔn de yɛ dɛ. Wɔn de yɛ dɛ. Enti sɛ ɛna meka no enti sɛ wɔho sɛ government ni di adeɛ n'anim a ɛyɛ ɛyɛ problem nti this time around ɔse adeɛ biara baabi a ɔma politicians ne sansom ɔbɛ biribi a ɔkuma ase a ne sɛ mm. Asante ɔdɔm yes sɛ sɛ yaba mm. Adeɛ bi a ɛnyɛ yɛ ɔn sɛ sɛ adeɛ bi a ɛnyɛ bi a okuroma bi a yɛ kamera duru hɔ aduru hɔ yes yɛ ka asɛm na so na ahyɛ ase na ahyɛ ase ɛtɛki effect yes yes eti mm. Sɛsi a ne deɛ nana ɔnyina home ɔna mm. Biribiara a ɛwɔ Asante Asante kurom hɔ a yɛbɛ yɛde yɛn ani bɛhunu sɛ ɛwɔ sɛ ɛboa Asante a wɔn mpɛ so mbɛyɛ no. Mm. Ah, na wɔn sɛ sɛ yɛka sɛ yɛkɔ kuro yɛ yɛkɔ akotwa yɛkɔ yɛde kɔ hu sɛ wɔn dwudwu hɔ. Mm, yes. Yɛde cameras akɔ hɔ. Akɔ yes. Yɛkɔ yɛde kɔ hu sɛ wɔn dwudwu hɔ. Ti yɛ hwɛ wɔn kakra sɛ wɔn bɛyɛ a. Yɛ wɔn yɛkɔ akɔyɛ. Yɛkɔ akɔyɛ wɔn yes ama wɔn sɛ adeɛ no wɔn yɛ ano ebi wɔ kora na obi na obi ebi wɔ kora na obi na akɔ bi bi wɔde kɔyɛ n'adeɛ. Ɔmo kɔbɔ so no no ɛna amanfoɔ nim sɛ ɔmo kɔ complete. Yɛ ɛna ɔmo sɛ ewia ne sa ɛno korɛ. Ɔmo nim sɛ ewia ne sa ɛna ɔmo agya na gyegye mu esi hɔ sa. Yes. Yɛbɛ yɛde yɛni bɛ hɛ mesi yɛni yɛni na ayɛ sɛ ɛyi no. Yes. Ɛkɔ sɛ yɛ ayɛ ɛna ɛba sɛ wiper no ɛkɔ baabi a. Yɛ kɔ tete wa yɛ. Yes. Yɛhwɛ de ɔmo bɛyɛ. Nokorɛ paa. Ada na ɔmo de ɔmo de yakoma edi agorɔ sa. Yes. Adɛn na wɔde akoma adi hwɛ sɛ yɛyi wo woyɛ politician ne yɛyi wo de wo ba Asanteman mu ha deɛ a ka ɛho sɛ wo asodie da wo so papa nokorɛ because yɛn ɛnyɛ adeɛ adeɛ bi kɔ ɛkɔ ne sɛ ɛnkɔ yi a yɛbɛgya wo saa. Nokorɛ ɛna ɛɛ ma me read messages kakra amanfoɔ so de ba wei yɛ Robert from Accra ɔse. The the politicians are playing with our minds. Simple. Yes, was it, yeah. Please, God bless, God bless you for holding this program. Yes. Our people are suffering. Ẹ no krẹ, ọmọ brẹ, ayin yẹ brẹ no krẹ yẹ brẹ o, na ọmọ enjoy ampa. Yẹ fa so yẹ wo yi, ọmọ na ọmọ fa so awu. Yes, ẹ no krẹ. O ba ka politician bi nwu wọ kwan so sisi akɛkyerɛ nka ɔmo nyɛ kwan na. Kɔm bɛyɛ, me ɛdi bia na me kan sɛ plane eh, crash yɛ ba yi, ɛ nkyɛ plane foforɔ bɛ lande nansi aa.